no or the two just said some friend now. It's unfair. You know, expect to say, I need to tell you again about my amnesty. On the 2 months, on the 17th of July, it's really a woman. It's a kind of it. And she said, my friend said, I bought a more back a crowd. Then I'm more party. I don't know. I do know to say no. In person, be trust for me. Yeah, take it in. And they say, I did that one. You are suspended. Sompa it has been suspended. And I keep outside. And I say, you keep out of water. I can say, they do all now. A killer ceremony. And the best time I can do. It is to say, penny for him, no. And then so I'm part of the two penny for him. One match, I say. Na ekwaye anobaba ye pa Ghana mbaraso bedwa mo TV mo hwebi but it has be the only say be any TV na na admin anti bibia kwama mo pa nti ya hwe animu se ebre ne beso na musufre no ewrade be yadom a ebe ne sade ma manwumre yi ya da sepa ne wobre yesu be da sepa nyame shamo abusia opani ene no edi nkomoy eye Patrick Ifa won na etwotwofo edema woni a otunuane petit schools ahodo no maye ma no enya bidie no afa ye kwaya ne mu ewo ensamfoforum ene public account hearing ekoso ma director general ewo Ghana Prison Service owura Kofi Ejiri ena den sam etudwa na ne nyina no na eye Boisa South embarase bedwane Honorable Clement Apak ena na ebusa se opeso ohunu se wokai se 2011 no mwa ena ye nua no mu a woda enaduafie no 1 cedi 80 pesos ena de bia no na ye de ma omo aduane na eho asem akwakosi san no kura nyame anim ne eyade se hadwen pa enti opani onhwe na wonkyere no mu kakra se ba ya obahunu sade ne masi eko owura agye nso nyabotre ekyerkyere ne mam. It's a very straightforward question. Can you let us know the current feeding fee per inmate per day and when it was increased the last time? Honorable Chair, the rate is 1 cedi 80 pesos. 1 cedi 80 pesos per day. And this has been the rate for how long? Because I want to know the last time there was an increase. Honorable Chair, since 2011. Can you repeat that again, please? 2011. 2011? Yes. Okay. Mr. Chairman, I think my question has been answered. It's 1 cedi 80 pesos per inmate per day, and this has been the status quo since 2011. 2011? Yes, Honorable Chair. Director General of Ghana Prison Service Era Kofi Ejiri ena wote nkana mo amhwe ye e wo Facebook live no so no se boni bi na wudi a jai mo bi ntufo ana wa no fa ho adwen ne jai wo hwe images a egu Facebook live no so a wo hwe bi no a nipa da sane ne ya hyehye wo mo saa te se banche a ye de ba so amedwemu no na ahomete obi to eta obi ano ho pe wo ho de amechire yi ensem pia na dwemu asem ye nka na kese na Public Account Committee no chairman ba kuya wono so edimu akotenye pa owura James Kruche Aveji ana wono so ensem kakra esane musei Is that you? Mr. Chairman, how are you managing the 1 cedi 80 pesos? Honorable Chair, I think my minister wanted to. No, but you are there. You are managing the fund. Yes, we have farms all over the country, and it is our farm that has stood in since the problem of feeding arose, and this is what we are doing to complement government's efforts in feeding the inmates. Yeah, because if you don't have any support from the farms, it will be difficult to feed inmates with 1 cedi 80 pesos in a day. So that's the answer. It's give us, but still the 1 cedi 80 pesos
And does the money come regularly? Yewura James Kruche Aveji ana yete ne nka no na no achi osoafo abede akira wohwe afisam bambo ho nsam so na eyi akwansa ono so asem is now ready to do something about it. So okay. Very soon, as I'll say again that. Okay. The government will increase. The government will increase it. So for the past 7 years, they have not increased it. But we are going to do that. We are on it, Mr. Chairman. We are on it. We are Since 2011, when the late Atamir increases, nobody else increases. Nobody else increases until now. You are thinking about it. Okay. Please do something about it. We are going to do that. Thank you. Afisam bambo soafo abedi akire na yete ne nka na eyi akwansa abuso yakoya ne mu ewo ensamfofo yeda so gina mu ewo Ghana marasebedwam hodmo a achiame hene ya wo Ghana marasebedwam Right Honorable Aban Sumana Kingsford Baben na ato nsafre atanaya miensa bi se omomra na omeyi nsem bia no fise Ghana fo pensem bi sabi eni enyia no de atie na baako eya atana hwesikasem ene ho nsam so kuadwuma na afenso enwuma sua atana ne se omomra na omebusa na Ghana for so pensem bi atie de afiri wom ho mbara sebedwane de ma de se ya ewo Northton abaton pesua no so ewo frau mantam no mu yewura Samuel Okujato Abrakwa ena na ebusa ensem ba ko mienu miensa se ntie ma amenom ne ye papa no mu asabi wo mu da bonten a ewiase nyina sabi ehwe wo mo anim na nne ewiase akoye kura ketewa bi a ba bia wo bia no utimi ehunu ade e ekoso obi mfikire obi mpotamu ene ade ne ye gyae ma amenom a sabi wo da bonten sa no antontom ne awia ne nsuo gu wo mo so sa no nti Ghana no esaben pa na ye pese yetwa na semne which I thought will have found expression in the business statement for this House to address, particularly as that matter, Mr. Speaker, has been of concern to your good self. Mr. Speaker, I'm referring to the ongoing picketing and demonstrations at the Papa Stock Company Limited. Food suppliers across the country have besieged the place, and over the last 4 days running into the 5th day continuously, they have been at the mercy of the vagaries of the weather, sleeping rough. Mr. Speaker, last night the Honorable Minority Leader, and I have his permission to talk about that, he shared a video with me from the ground, how the women were wailing, rolling on the floor. Mr. Speaker, I was so depressed. I went to bed last night really troubled, Mr. Speaker. I recall, Mr. Speaker, that only last year you paid a surprise visit to the Papa Stock Company, specifically on the 23rd of June 2022. And Mr. Speaker himself warned. Mr. Speaker had foresight, he had vision. He warned that the situation was deteriorating, and the Speaker was not listened to. Now here we are, matters are totally out of control. So, Mr. Speaker, I want to appeal to you that the Honorable Minister for Education and the Honorable Minister for Agri should be programmed to appear before this House urgently, and possibly we should add the Minister for Finance. Samuel Okujato Abrakwa oye Northton Barasabetane na yete ne nkan na yewura Peter Nochu ono na eyambara sabetane de ma de sey wo Akachi North about on pesua no so na wo kire say asam yi edin last year we set up a committee involving education, agri, health and gender. The committee couldn't meet up to today. And I reminded you of the issue sometime, and I hope that Mr. Speaker, this is a time again to take a second look at the committee, so that we see what we can, because they are being owed over 278 million Ghana cedis for 2 years. And the unfortunate thing also is that they have sidelined them. They no longer even supply the food to the senior high schools. So, Mr. Speaker, there is a need for Parliament to intervene on their behalf, so that government can pay them
their money. Secondly, Mr. Speaker. Ene ya etwagu ye eye Akati North abaton pesuano sombara sebedwane yewura Peter Nochu ana yete nenkan sansan bo nyina no yenua ba na ya kyerepwie ya wo Ghana mara sebedwamu ansem bia bekoso bia no wono na woto edemane yen na Roma ana wode sansan bo nyina no ebeye no na enya nte ye se wato ede ama yen se achiamehene ya wo mara sebedwamu to nsa frɛ mara sebedwafo miensa bi se asɛm bi di kana Ghana fo so pensɛ bi atienti ma yɛn kwana na ya ho no ɔmɔ yɛ nkyeremu kakra na awurade asomdwe nka wanwumere yi ɔnka nsuminu abema na apɔ mu te sɛn nyame adom me ho yɛ na wo so ɛ agya na dom wɔde akyɛ yɛn kwa na ya abɔ yɛn kɔmmɔ wona wosi adam wɔ mmara sɛ betwam ɛnɛ na nneɛma te sɛn ɛna afei nso so nipa asoafoɔ mmiɛnsa a akyeamehene to nsa ɛde afrɛ ɔmo no hwan ne na di asɛm a ɔbapa Minua maminda waseni akwanya wodi ama me anwure na me ma tiefo nyina akwa aba emra oman Ghana mra shebedum na enne eyade a speaker of parliament Urban Sumana Kingsford Bagben eyade a wasamane aswafo polepole miensa mechra oswafo ene wo hwe oman sikasem so ononyafo kino foriata minister for Greek ononyafo Brian Champon Ano swafo hwe nwomasuan so ononyafo ya wadutu sana wochi aye babesimu no womomo monan mo to ntantam no momra oman mrahye bedwafie na ene womomeche denti a national food buffer stock womode food suppliers eka na eka no so a aban timinsi ginaye se bi ene mitua ma wom anase bi asen na nam so ama ema abu omaketem akogu aduma koyenim na chese yehwa awo a womu demu a omu de chese eya asefem na mini ene speaker nhye ye ba ye ni nyina gina wononyafo okudato abrakwa ebra ne na efie no agi dwumadi a na wotwe ye ba besim no omu bedi no ana odi to speaker nim se eya na homete eya na ya eya ne house ene ye nuanom ma ye omu ye food suppliers womu no aduane ama ye nuanom SHS-fo nkoda yidi na enfie podi mienu aduane a woma noa no ehu sika aban si wonya anase wontimi ntuaye enu ntinu wama sese o makachi nyina kogu national buffer stock ete kosise ansa ne se aban beti o muka no womu nkoye enu nti ene speaker hwe na esanse oman ni buo no ejina one parliament ene aban so enu ntinu sene ya ban hia mwa bia na parliament susu ehu ekwan a womo befa so a womo bebo aban na eka ene esum 278 million Ghana cedis national buffer stock eka wodi food suppliers no omahu ano pomasibre mo eni adwuma yenua ba na ya kyerepwie ena yetenenka edi free Ghana emara sebedwamu no ye kai mo se afei ena waka ye ho a Sompa 93.1 FM sunie Sompa 90.7 yensoso nkoranza ene ne mpotamu bono apoye fam ekuram tenten Sompa 98.9 bono ena afenso ahafofam yensoso yekuramu 5G mizo ena aperitivo 5G mizo ni aperitivo adaromenti yekoya nimu ewo ensamfoforo emu organized labor eyese enema enkoye nka nyame ya adomu a July no boso de toso edu eye dwoada enkobehwe no watimi akeka won ho yie pa ne nyina eyese Asogli Power Limited ayi empanifo dwumayefo miensa be die kwani a adwumakuo no fa so yi sa nipa no di no se adwumakuo no mpene toto empene noa empene tenten empene tietia empene sutobre empene pebere a sa adwumafo miensa no yensan from ten no mo sama ye o madwuma nya sa de a ewiase nyina bete wonka nyame ya adoma dwoada biemu nso mo sai ka tere mpanifo se sa nipa miensa ya yayi wo mo no sede na o mo si ye adwuma so boa ma bibia timi koso no ne kurani enya sameketoa enti se ekoba se mo kasa mo tena baabi na mo adwen keka niema bom na mo tete niema bi firim na mo hwa niema ho sankyera niema na mo dan mo ho ba be kan se me tire wiase ne Ghana fo nyina se sa nipa miensa no yayi wo madia na tire se mo ni sa adwuma fo na ni ne ye kura sabe wiase
sa wo de won sa tia kyerɛ baako so a wo se baako na wo de akyerɛ obi so no na de aka no ehwɛ wo so enti obi nim da saa de no so ebesan aduru won so bie mu na secretary edema oman adwadifo enkabom ko no eye Dr. Yauba wono na bera nsam trofo yete ye na yebusa ne se doctor wadawma ne yatie no kyerɛ sɛ mubu afu papa efe sɛ ekwane ampanifo efa so no ode sa adwuma efo miensa no fa so no ene makoma enje makoma agim yum na emu asam ankasa no sanemu kakra ma yen. We needed to consult the highest person possible, so we did. Then today, Council of State called us. We were locked up in meeting from 10 o'clock, and the Council of State has assured us, having listened to our issue, they see that we are not asking for the moon. All what we are asking is that our 3 brothers should be reinstated and that we should work together that our rights as workers should not be abused by any employer, whether they are Chinese or they are Ghanaian or anywhere they come from. So after they gave us that assurance, they also requested that we should give them time to work with government to get our demand met. So the leadership that met Council of State, we met right there at the premises, and we went back to report to them that we are ready to give them that time. On the basis of that, we agree with them again that we are going to suspend the action which was scheduled for Monday, 10th of July, until further notice. But on the 17th of July, we are all coming back here for updates from Council of State and from the presidency. They are doing government-to-government consultation, so we need to allow time. Churchill for penny edema omei enyumafo nkabomku Dr. Yauba ana yetenenkan. Na ochimu yadika ka ama wanya ntie dada se omampani abedi akire His Excellency Dr. Alhaj Mahmoud Baumia waba asante mantamu ya wane etu ahene ene yasi ahene fo no edi enkomo no de ne nsɛmpa ato manim na wasane mu sɛ emra nsɛm du na ato wo manim ene wakopie mu watwema mponua bato mpasua no so atwema nwabiaja south abato mpasua no so ena afenso atwema kwanwoma bato mpasua no so ne nyina no eye ne nsɛm a wode ma adesie ye wo asante mantamu na no ene wode atodwa na wo kyerɛ sɛ yɛpɛ aban pa watimi aye adwuma sɛ enseseye yɛmfa nneɛma enwu akwamu na emmoa Ghanafoɔ mpasua hodo bi obi awoso mantam bi obi awoso ene ebon tokoro ene adukuro bi obi asɛmu paade a na kyerɛ sɛ ɛyɛ MPP aban yɛnim sɛ NPP aban ni so ade hunu no wonwom a wɔto baako ene sɛ nyame yɛ adom a 2024 Ghanafoɔ bɛkɔ akoto aba na ɛyɛ kokɛseɛ pa ɛna Ghanafoɔ ɛkɔ animu na no de wo gidi mapa sɛ ɔmo tetim no ma break 8 no ɛyade sɛ betima yɛ adwuma ɛnam sɛ empontunyuma ahodo ɔma to apete sɛ ntoburo atiasi krom ne kankɔfoɔ no aban egyina brane sɛ kwan bia so no wo betimi abreak 8 no Dr. Mahmoud Baumia Vice President, who be some say, the event and Ghana for people Kenya. I can tell you, say, oh, you're the Ghana card, and yes, sir, no guarantor student loan, digital address, mobile money interoperability, digital agenda 111, Zongo Development Fund, one constituency, one ambulance, ECG digitization, Ghana water, gold for oil, paperless ports, DVLA, bring it out. Yes, sir. When you know, met me, by IE. When you know, as vice president, but the president, ever go, sir. Your party a collective enterprise. Obia Buaya Party. We are polling station executive, electoral area coordinator, constituency executive, council of elders and Abuto. You know your party. You say Yadaji, Sika, Honde, you be I'm a party, and you never papa na ultimate party. When you know
one party. Me Sompa one party kakra. And yes, we then since 2012, me one party. 2020 election year for 2020 election 275 MPs. Every one of them 275. Last year, Procomo elections, polling station executives, Mankaimo, electoral area coordinators, Mankaimo, constituency executives, Mankaimo, Lekai Obia, from polling station to national, Lekai Obia, meaning the only aspirant, Okai Obia, and to Muslim Kaini, Dr. Mahmoud Baumia, Omampani, Abadi, something that free at Chumamponia. Now, warrior crown water, sir, what the idea be ye and Fatu Hua Magana for, any more potom or Mutin is here, or Mushad is here. Sebia would take care Musia, Nabia Kane qua. Now, but who wanna say, Bibians in a cano, say Banatia, that's a cano. Yes, a be our friend mechanic be, my neighborhood's one here, welcome Nipa. BBS will carry him to us who ten. Kana ekona nimuno bo ho ane se watia so saka ane nkona nimuno na kana se ba na chi sana kana mampani John Dramani Mahama aye John Dramani Mahama se Ghana for e de kana man se wo meje kana ntwi a ebra NPP aban ene tistia na chi a wode kana ekọ na ebia Ghana for ye mistake na se NPP ni no si form na e de maka ne mampani John Dramani Mahama se 2024 wono na magistia no emfa nkwade a odoburu ka bibia se Ghana amna kra ye betom wono ka no kra ye hu kra na chese obi kra tiam se obi maji obi entie no ya ye tuma pa asiogo enuntina lano mebisa John Mahama you see President Mahama who politics move for 30 years what the politics move what the assemblyman what the MP what the deputy minister, what the minister, what the vice president, what the president. 30 years. Country and policy Bakwa, Ghana for Obedi Bakayo. Bako and Yemino, oh my, one policy, or Lucho Mahama, Ghana for Obedi Bakayo. Bako and Yemino. Dumso and now I confirm to Echo Burkina Faso. Oh my and Bako now Ian Van Cairo. And yes, I confirm and now Dumso and Cairo. And yes, now your Mahama up to now, Onyendi I know. Yes, Mammy Bako, Onye Mammy Bako, Okasa Mirufi, but Mirufi, maybe Sanopa, time to maybe Sanopa, or maybe Sanopa, on my Bako, and then kind of for the kind. Where to my, but and then. Ubisami, maybe the president. Yamiado, Mobamami, Abdi president. Maybe the vice president. But Ubisami, as vice president, said, Dr. Baumia, Ubaye, never now, never Ghana for the Mekaiwo. That can't say, maybe as vice president, Ghana card, my and yes. Omampani Abadi eche Dr. Alhaj Mahmoud Baumia ni nyina no ye ntoabo a ode aba santimantem no bia mane ana ye de eto manimu no mara sebedwane de ma adehye ya ewo empotem honom onabo Emmanuel agei anhwere na nka ye hwese ye no ebedi nkomenti ye nkọ yenim kakramra nyame ya adom na ye tene nka na kyerese ye de natoa ensam no eso Arise Ghana eye eku a ense abanyase non-governmental organization na wadi atudwa ka kire ena ene agya ya mo Ghana ne wiase fa na nyina se ebra so se utra sidin na wo ye na wo ye agya na nyame ye wadom na wo de akoda ba wiase na akofi akua ama adwoa abana ya wo gina hoyi
wotime de won sa kire akoda no so se eye wo ba akoda no se bi Nyankopɔn anwene no ɔma nadwen ene nyansa na saa adwen ne nyansa no timi ma akoda no timi dwen si so meno ma no danso e wɔ na foforo mu se ampa oyɛ nipa pa na wɔkyerɛ se ekoba se eduru baabi na enkomodie bi ekɔ baabi pa ya na ehadwen ene sen ene ubehu akoda bi no na nabrabɔ nyina ayɛ bisi basa ne su ene ne ban no wɔno a asesa bi wɔyɛ nipa wɔno a ase wɔnyɛ nipa adwene mu asɛm no o wɔno a ase wɔsua adwuma wɔno a onsua adwuma na wɔsua no ɛno nso wɔntimi mfa nyɛ hwee ene wɔte fie bibi ni a nyɛ sɛ wasɔre ekɔyɛ bi wala tu wala sa wɔyɛ bi yɛnyina ka akwa ho emfele potholes wɔyɛ bi sumeka wɔyɛ bi by force wɔsemi yɛmesi ni na wɔsi dan by force wɔsemi repair mobile phones adwuma no oni ho maache obi kya na maache wɔsi yɛ ni a ne ho ahwan na wagye so saa ɛne wɔka kyerɛ awofo ne agyanom sɛ wɔsrɛ wɔ mo ada mo man koda na dwen na Nyankopɔn de ma wɔ mo no ma koda no ankasa entimi nkase meye sei maame e wo mo sa wo na wo me de nanso me ankasa no meye sei sanse mo nyina no etodwa ebra Afrmix Gold Company Limited final year student ya e wo Sunyane West ene ne East ene ne Mpotam ho nyina no na wo ye dwumadie bi ede ama wo mo na ya maame Florence Akuya Edu Jamfi wono ena wone ye nuanom Sompa 98.9 edi nkomo ena ye nuanom ebusa ne se botaye eni suade hunu eni tirimopo no sane mayen ejumbre bi mi wie school no na ejuma me pesa me ye no me parents someone ti ase ma me nye enso na me hwa no na metimi aye de aye it's a month ase na be ma me go I went through a lot of emotional stress and trauma. It's me decided says my team there are a lot of these people going through such situations. So why don't I sit down and organize this program? It's me cause me no so ni me paying for baby or muti ase etsi dia me pese me na se o maboa ya ma ye dia drum pempen sorry. We need the toso be first one here I have origin a certificate South constituency and last year ye be no Sunyane West and East with the support of Special Ice Company Limited and Kokwa Sedunketia, son of Johnson Sedunketia, and Honorable Melissa Sunyane West parliamentary candidate. It's my program. Obi Honoma, Oba SHS, a course obey na bambu on person obey because a juma person yen on Timini Sageman. It's a more sure must say course obey SHS no and nun tre de obey that. A bit share by nyina it said the see when is so person we and want me anya your options be brave or honoma betimi ide I follow you into any council ma abamubu e was so call consult rights people no normal tool for counselors normal tool for normal show kwan abed obefast parents no more yes and I think say emboa so parents not nasi e hu say and abani betimi aye na hu say oba no so ya and e was so supporting ene ya etwagu ye eye pani a ohwe madwumadie no etime ekoso Florence Akuya Edu Jamfi na dwumadie no ase no yenua ba Akuya Nyako abronoma ene kosi yanamu ewo honom wa mananso ho a wo ne bono mantam no mu pani a yehwe na yeteneten wo bi ne dada wo bi na wo yenkitahudie bofotene ewo afutuo mu ewo Ghana Education Service Madam Patricia Ewua Amoako ede nsam kakra ema Akuya na adwuma die ya ye ebema emofra no ehu se adwuma we me ya ebeboa me adwuma we me ya emoa me oye course bi na o career bi in ewo na dwene enti na adwuma die ya ye ebema nipa na hu se course na o ye no kra no vehicle it's like say utu kwan akọ enkran na bi wakai se ohia bi okumase na wasi na waya de kro na wasan ato aso. And see, most of them your courses be who say, and for moon career and on person, but and yet too late. And on me, I insist on woman, almost senior high school now. On me, assume me a course now, on per se, or more the career, or per se, or more fun. Our 4 courses are on to me, and I Juma on person moody, or mind to me, and ya on person more. And a yamom. Ye pese a 40 as ye say, Omunjai emofrano. Unyame de bibia ashe emofranimu.
hidden through education no ye be on efesa adekro no enti the abofan person ye no se visual arts na oye na obafie na opese o san kosua adefofra awofo no ema omo kwan because in the world na nyoma asesa kakra ubeti akoye visual arts but at the end of the day no be na wo ye different adwuma enti ye mamofra no kwan na ye momo explore ye momo nsua sa soft skills ye ka ho asem no eno eboa ema omo ye versatile is baby bia wo fete Any etwagu ye broman tamnu guidance and counseling coordinator de Ghana Education Service. Sansen sem wonyina ye nua ba akua nyakon abronoma ya odini djuma e wo Sompa 98.9 ene boaboa no a wode ebre ye ni. Na wei akai masem bi pa ebra na yakua nyakon abronoma ne maame wonu fofo no ka tele akua sa akua sade ye wusi eson wai by training de ebe ya mede wo basunwane koko boda nim hono na obesua ade pam ena akua so sum saa esa kopiem e wo sahwidwabo so a okopa akura bi asetena ye omu hu ya ne se akua na ekenkan news e wo Sompa aja manfo nyina ensamu ye na akua obone chem so a emoyi Chief Executive Officer Edema Ghana Investment Promotion Center Yewura Yovi Grant ena kasai nasema waka nyina no eye tie and was GIPC Act no ombehwe no de akoto marase bedwamu na omabobo hu adada ne sekusinam ya eho apaso na ebe na enkomobo ekoso ene ade no sebe ya nyina ebetimi ahwe na nkita hudie betimi ato amama mienu ntamu na boa na yire yesikasem no na nkabo mapanso timi afa ne ntampa ade efira na san komobo nyina no ekoso Yovi Grant. So that there was consonance between what we wanted to do internally and what other protocols we had signed up to. And I'm happy to say that indeed they are all in line. And so even before I say what I want to say, I want to assure you that in the very near future, the reforms as we have are going to be tabled before Parliament and Cabinet actually within the next week, the next few days. And hopefully we'll see it in Parliament quite soon. And it has a few radical changes in there. But all these are in consonance with global standards, new trends, and the ability to retain Ghana in front of the interest of investors. Today's world is a very challenging, also competitive world. And as much as we compete for FDI, some of the biggest providers of FDI, also the biggest, marketing places for FDI, they themselves require FDI. Yovi Grant and Yatenen Chief Executive Officer de Ghana Investment Promotion Center GIPC. Jumadie Nuasiano, Ambassador of Lebanon and Dean of Diplomatic Corps. Mehe Kier. Ono no so den sam kakra FM man sam trofo. So that there was consonance between what we wanted to do internally and what other protocols we had signed up to. And I'm happy to say that indeed they are all in line. And so even before I say what I want to say, I want to assure you that in the very near future, the reforms as we have are going to be tabled before Parliament and Cabinet actually within the next week, the next few days. And hopefully we'll see it in Parliament quite soon. And it has a few radical changes in there. But all these are in consonance with global standards, new trends, and the ability to retain Ghana in front of the interest of investors. Today's world is a very challenging, also competitive world. And as much as we compete for FDI, some of the biggest providers of FDI, also the biggest, marketing places for FDI. Ambassador of Lebanon and also Dean of Diplomatic Corps, me Kier and Yetin and Kane. Afe yanko bonwire. Ebra na miko school ewa hafo mehame se kuromu pa na edura no papa na master ana afi begina ho na wase yanka bonwire ho asɛm a na kyɛ sɛ ubawie ne baba saa asanti bonwire kente asanti bonwire kente asanti bonwire kente na yɛ de tonyom sɛ ya na adesie bi yɛ wo ɛhɔnom ɛkyerɛ sɛ omubu afu papa no mbufu afu no sɛ pani bi yɛ worɔfo ne ade a wanhwe a ɛmfa papa ma ɛkyerɛ sɛ ɔmotimi ho bɔne kro ɔmayɛ sɛ adwoso ne mpɔtam hayɛ empuntu abɔ wɔn sɛ ya nanso deɛ na yɛhunu wafrɛ nsɛmtwerɛfoɔ ne yɛ akyerɛ sɛ wonya ka kente pɛ sɛ wowɔ amanɔne wowɔ hene na kente fra wo pɛ yɛnim baabi a wofiri ba kente na kasa de kyerɛ nipa ɛne abusuakuo bi a
na adan na ɔmo ankasa sɛbi apupu ɔbɔ nasuo nanso ɔte asu kache adan ɔmo no anesan na amene aha bɔne bɛ na ɔmo ayɛ sɛbi afɔ ɛna ɔmo kɔ hata awo na ɔmo kɔ yi akɔgu dan mu anasɛ bi ayɛ fi na ɔmo kɔ akɔyie ɛha dwen na ekuo yi ɔmo frɛ ɔmo concerned citizens of Bonwire na ɔmo bufu afu paa no na na brɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyɛmudeɛ kɔ so ɔpani adubɔfoɔ ɛteɛ mu koraa na kyɛ sɛ mba kuruma baabi a yɛgya toɔ sɛ bi a yɛde ha bɛyɛ bɛsi toilet wɔ ha yɛde ha bɛyɛ market yɛde bi ha bɛyɛ schools yɛde bi ha bɛyɛ park no saa beaeɛ no nyinaa ɔmatɔn no nyinaa yɛnim nkɔfoɔ ɔmatɔn saa beaeɛ no nyinaa ɛde sɛ baabi a ɔsɛ yɛnya koraa sɛ bi a ka yɛde ha de station sɛ yɛde bɛto bɔlago no yɛnya baabi saa mede wo kɛsɛ sɛ wokɔ ase ha nsuo ano pɛɛ ɛna amanfoɔ ɛgu bɔla ɔmoto bɔla ɛgu ɛhaw baako a ɛsɛ atɔ so yɛ baabi ɛsie nipa ɛsie a mefa ɛsie na namode ato hɔ a yɛsie nipa no nipa da sɛ ne atwa sie ne fa atɔn ama yɛ sɛ ɔmato word afa ɛsie no ama baabi a yɛsie nipa yi ɛbɛyɛ akra ne wura ɛbɛyɛ de ama yɛpaa sɛ ɛbɛnya baabi a ɛbɛsie nipa yɛhwɛ kuro yi a yɛwɔ school ntoase school wɔ ha ɛyɛ senior high ɛwɔ ɛsoro ha ɛnsɛm bebree na ɛkɔ so naano enyadomfoɔ bi sɛ ɔbɛdum yɛ naka wayɛ park ama schoolfoɔ no pani bi sɔle gyina sɛ yɛsɛ yɛtua ɔmatua 30 million ama no ɛyɛ tete sika no ansa na ɔma ama no ayɛ mpanyinfoɔ no hu sɛ schoolfoɔ no sɔle a ɔmokɔ abɔntene ɛyɛ sɛ because school no na wɔ obiara so ɛna ho mpanyinfoɔ bi sɛ asɔre sɛ ansa na schoolfoɔ no bɛto wɔ afa ho no yɛsɛ ɔma sɛ tua sika ma wɔn so bɛyɛ sɛ 30 million ɛyɛ tete sika no ansa na wɔyɛ masa ne nyinaa ɛha yɛn afei deɛ ehu no ne sɛ wowɔ hɔ a na maamefoɔ ne bifoɔ aba sɛ akɔmfoɔ bi abɛtaake yɛn akɔmfoɔ bi pam yɛn yɛkɔhu nkɔmfoɔ bi wɔ ha yɛhwehwɛ mu sɛ na yɛ langas sɔre a ɔmo di kuruma ɔmo kɔ na ɔmo ba up and down saa te mbanfoɔ nso hu ɔmo nim sɛ ɔmo yɛ akɔmfoɔ te kuruma yɛ ne langasfoɔ na ɛte a afei kuruma a apolisifoɔ tumi ɛbɛgu ha abirɛ wohu deɛ si wɔ ha ɛso na bɛsɛ na apolisifoɔ ɛwɔ kuruma ha adan a yɛsɛ yɛsi biribi asi kuruma ɛsɛ ɔbɛba na biribi ansi ha te kuro a yɛte ni asomdue yɛ dɛ ɛwɔ ha ɛnɔɔma bebree ɛnadeɛ saa ha kuro yi paa nso ne sɛ yɛni baabi a yɛyɛ yie enti sesei no sɛ wowɔ Bonwire ɛne ne mpɔtamu na wohwɛ no sɛ wobɛwu a gya wuo na wowu a ɛmmoa wo ɛfiri sɛ wowu a yɛnyɛ wayie ɛna baabi a yɛbɛsie wo no soso koraa no ɛhɔ ebi ni hɔ nti gya wuo na ɛbɛboa waa wogya wuo a ɛbɛboa waa abusua yɛde madwenkyerɛ ɛba ɛnɛ yɛ fiada adwenkyerɛ no nyinaa meba na mabɛyɛ ho adwuma ɛde ama wo na ɛyɛ 3A Herbal Center na dama na ɔse sisi yadeɛ no bra yifiri hɔ wate na wogu ho animu ase sister sisi yadeɛ no yifiri hɔ na wogu ho animu ase koko etua baabi sɛ tie nie koko paa asɛ stamp ne de tim hɔ ɛfamba ho sɛ deɛ mesini ate mɔtade afam dan ho no ɛmmoa afifiri hene fa honam ne mu ani ana hene fa dua na dua takra ten kwanya kodi baabi di saa kwani mire mu sɛ ya koko paa koko nyase yasem kuma ɛna yɛdeɛ no soso no sɛ wonom a wɔhaw bia ne akyire yi wɔhaw ne amane bia firi nipadua no mu sane nipadua no mu kama ma ne nyinaa ɛfa backdoor hɔ ɛba abɔnten ayamtim eku nipa fifrɛ pram ne nyinaa ayamtim nko a de bia wɔkasa ase ne wura fi bibi ayamtim sisi yadeɛ ne koko bedwa wasuma ma wani nka brabɔ yi mu da ne sa yɛ ntetere 3A Herbal Center ɛse wato apete nti just relax Colinac Dani Herbal Misty Herbal ɛna Pedank Colinac Dani Herbal Misty Herbal ɛna Pedank 0546 107 107 0546 107 107 Aperitivo 5G and a Mizu Aperitivo 5G and a Mizu eya no ne mesra wo gibi di aperitivo ni bi di Mizu ni bi na je 5G ni bi di aperitivo ni bi je 5G ni bi na je Mizu ni bi eye kama papa ahoɔden nko a frese sia baabi a wo bia no na ye mane wo bi for all your programs mo amoton drinks ahodoɔ ne mo amoton nsuo kwan ho traffic light ase ane adwuma mu kwan baabia wo se ope 5G
mizo and aperitivo. For number this is here near money will be 0246 270 221 0246 270 221. Universal Natural Clinic say bebia ya wo se bia no de hia no se obeba wo na ase wo se yan kan kire wo se honam ya manwene ho wa ya mere wo mpam enwene ho yare korankoro enwene ho enyodo yade manwene ho sciatica yade yi enkasa mre waposo nyina ju wim menkasa mre de entia wo sa wo ba Universal Natural Clinic ne se wo mo mfidie huntahunu wo hono mo a babia yare ni se bia no ye behwe na yede yare no achiwade aka no na akofie yare no betumirika kura to wira mukura na wo mu ukofie yare bia ye ha wo bia no fabra ena wo sa wo adwumayefo a wo mo ho no mu a kasa bia ya sabie wo na wo de obi ba ana wa mu mpo na wo yare a wo ba ho no mu a kasa a wo te no ye woni pa wo ho a wo te sa kasa no bi enti wo hawo no wo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ no to bo ase kyerɛkyerɛ mu kyerɛ no a na yenso yetie ya fa wo bia wo no so ete sa kasa no na wa beyi wo nsɛm nyinaa no na afei no ya yildi wo ade wa kɔ doctor ho nipa no so gyina wo nkyɛn kasa na wo ka no wa kyerɛ mu de akyerɛ doctor no na doctor na ya adwuma no nyinaa kama enti wo sa wo ba Universal Natural Clinic a sɛ sia na wo ho atɔ wo ni gye wo hwɛ kura wo bɛda hɔ kura ma ade akye efisa ye som wo sompa sɛ ya wie malaria and typhoid ne hepatitis ne saa yare nketenkete de ye no kura ya ne ye heda modi gye sɛ ye no ye nwene ho efiri sɛ ye boni sadwi ye tetetetetea atonso S-line haya ya ye ben bonsium atonso S-line haya ye ben bonsium ye nin komo sesi ye 0556 224 102 0556 224 102 yanko prokese so na menkenkan adwenkyerɛ ya modi aba no bi emfa mu abusua ya de adwenkyerɛ ya modi aba no bi na ekoro systematic fato soma me na menkenkan manfo adwenkyerɛ ya ene fiada yi omode abrɛ yɛn ɛwɔ kaseɛ no mu na yɛnso ehu ɔmo nsususuɛ ene adwenkyerɛ ya omode aba yɛde yɛnua bɛma Francis Kasoa Datus deɛ na ɛsaseɛ ɛna ɔso ma yɛnyina yadwo ɛna nwubre kaseɛ no mukunkon na motena sese yɛrɛ tɛ sɛ babia wu ɛde amam ɛda ase wɔyibɔ boaten ɛwɔ ner behi ɛna ɔse Dr. Baumia all the way ɔno na ɛkasa wɔyibɔ boaten na ɛkasa yi na wei deɛ yenko yenim konim kakra na mame na mehwɛ opani kwaku manu ene wo se Ashanti NPP delegate no mo akyere se Dr. Mahmoud Baumia wona ye wo kandini a mo betimi agi no ma motimi adwi ne power 2024 opani kwaku na kasa yi nana akua mo aboaten Ablekuma Central na kasa yi ene wo se Dr. Mahmoud Baumia oba no se kakai ya kyere se enya samketo akora na wasram panifo nyina sɛ mo hwɛ bre no duru a ɛyɛ a ɔmo enkai no na dwuma no ɛnyɛ simple ɛmfa ɛma no ko wani mame na wei nso so ɔno abiem ko na dabi konim na menhwɛ wei wɔse yɛ fra me ɔwo ahene akwasi achampɔnkwaakye ɛna wɔse Ghana deɛ nyame yɛ adom na yɛde tumi no nyinaa ma Dr. Akoto a wɔno ne bɛboa Ghana sesa Ghana hyɛbrɛ wɔ haw ne amaneɛ bi anamu bia no wɔbɛyi no nyinaa ɛde afiri hɔ ɔno na ɛkasa yi Polos Makawo deɛ no ntimsrɛw ne Lante Daniel ɛna ɔse today is my birthday oh bra nyame nsira ɔma wo nkwa nyansa ɛne adwen papapapapa abusua yɛmfansi na anwummere yi wote yɛn ka na yɛ Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 ɛwɔ bono ɛpo yɛ fam ɛna mo nyina mo ase Sompa 98.9 ɛkua nyako kyame nimo na napoku pie se no na busuafo no so som ɛde nsam no fa wiem ni ade sɛ ya ɛma de hyɛ ɛna mo nyina mo ase taxi drivers trotro drivers pragia aboboya information centers kwankwan nuase private cars ahoduom edwumam ɛkwan ho mo amode hands free etie ni ade nyina no ɛda mo nyina mo ase papa nyame onhyira mo sɛ afidie no droso nanso da no ya mode mo afidie no to Sompa 93.1 FM owura Asante ye bo Benedict ɛna yesamufo pani akosua somua anwumre yi wɔne ne bo me chidom ɛbɔ ne nyina ye bibia kama ɛde ma me kukuwa Libya Bogana na ya oboama akosua ajewa kɔde boaten sanso so ɛna sofmame premani systematic ɛne Dr. Silas
ɛne abusuafo nyinaa ɛna ɛkoɔba ɛne aduanaba wɔn nyinaa ɛboa me a mede nsɛm no ɛbrɛ wo me kɔ yi deɛ me papa baako a ɛbrɛ na me kɔ school ɛwɔ ahafo gɔ so na ɔboa me ɛtete me ɛtenetene me ɛma ma kwankyerɛ afutuo adwen nyansa mpani kasa kyerɛ me abakwasɛm tete ɔdoma nkomasɛm mpani kasa ɛne adeɛ nyinaa no ɛfɛ no nana apia kobi ya uwo bitire nana onyankopɔn wo nhyira wo ɔma wadwen ɔma wo nyansa ɔma wo yokoduro honhom ɔma wo apɔmudene ɔma wadwen ani nyansa ntorasoɔ ɔma wo apɔmuden a esipisita wɔntrɛ wahyiem wɔnto wo pono ɛwɔ watamfo anim ma wo kuru wanyɛ mamu so ma yie ni adɔyɛ ani wachi wo nananom asene mu mba wobɛnya wɔn so mfasoɔ abusua wo firi mu wobɛyɛ kanea deɛ ma abusua no firi sɛ me kwabana kɛse manya wo so mfasoɔ a na kyerɛ sɛ wiase nyinaa no bɛtumi anya wo so mfasoɔ wo sɛ na maso ɔde na meyɛ stɔbɔn papapapapapapa wei ɛfiri me kwabana kɛse ɛne mmea me nua pani aloko gyei yɛ a wowɔ dubai ɛna sɛ yɛde ma wo papa nyame nhyira wo na apia kobi yɛ a wɔ ahafo bitiri asɛm mpɛ nipa ne pɛ ne ho asɛm ada asia mo adwo ekoba ne dom no fosio bema adua na banintin fosio ene owusunom ene abusafo nyina etrasia omona samoa ene ohenyere mu nyina de asem penipa die no ena eba akpanam yakata Sompa, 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 sompa.